Adinkra ahyɛnsodeɛ yenya wɔ ancient buildings of Kemet a ennɛ yɛfrɛ no Egypt. Obarima bi a na yɛfrɛ no Anthony Browder. Saa obarima yi yɛ nwomanimfoɔ a wasua abakɔsɛm ne nea ɛbɛba. Yɛkyerɛ pefee sɛ ahyɛnsodeɛ yi ɛwɔ nkyɛn bɛyɛ mfie apem nie ne akyire. Gye Nyame yɛ Adinkra ahyɛnsodeɛ a ɛfiri Ghana. Saa ahyɛnsodeɛ yi kyerɛ Onyankopɔn nkutoo anaa Onyame tumi. Ɛyɛ ahyɛnsodeɛ a ɛfɛ na ɛda nso ɛwɔ ɔman yi mu. Ghanafoɔ de Gye Nyame ahyɛnsodeɛ yi tumi yɛ ntoma de siesie baabi didi wɔn dwuma titiri ɛnkanka ahemfo. De bi yɛ anwenedeɛ. Ɛsan so dan adi wɔ yɛsom mu ɛne yɛn niyɔyɛ mu. Nkrɔfoɔ bebree a yɛne wɔn bɔ fipam nso de Gye Nyame ahyɛnsodeɛ yi toto wɔn dan ho ma ɛyɛ fɛ yie. Dwumadie a saa Gye Nyame ahyɛnsodeɛ yi di ɛwɔ akanman mu no ma nkrɔfoɔ susu sɛ akanfoɔ wɔ nyansa a wotumi de kasa ɛfiri yɛn som mu ɛde ba yɛn amammerɛ mu. Ma wɔn nsa so hunu sɛnea wɔ nyansa wɔ abɛɛfo nneɛma ho. Ɛsan so dan adi pefee sɛ akanfoɔ yɛ nkrɔfoɔ bi a wɔnim nyansa na wɔn ani ate dada. Ɛbra a ɛsɛ mu no yɛde Adinkra ahyɛnsodeɛ foforɔ ɛbɛbrɛ mu.